So sɛ na nneɛma pa wɔ m'anim paa. Ɛne yɛ mmarima saa. Ah, ɛna bɛrima yi agye me abɔ sɔhwɛ yɛ ama yɛ dada. Yɛ ama yɛ kama. Me ntaadeɛ koraa mfata me. Wɔne mmra ahosuo ɔda kaa mu. Afei hu na na wusu. Afei bɛrima hu na na wusu na wontumi ntena. Nti wodeɛ kɔ pa kɔmfa no ɔkye kɔhwɛ pressure nko ara. Mmaa mmarima no. Mmarima no. Esu ɛna esu. Mmarima no pressure nko ara. Da bia ne mogya kɔ soro. Da bia ne mogya kɔ soro. Da bia ne mogya kɔ soro. Ada yɛde asɛm a ɔbaa na ɛde saa yɛ nama. Ɛba saa bɔ sɛ saa ɔbaa no nso no na ɔkɔ n'anim dadadada. Afei na ɔbɛ ɔbɛ afei na yɛbɛ wɔ da nnuane de abrɛ no delivery guys de nnuane bɛbrɛ no wakyɛ a wakyɛ nam ɛnam bɔ sɛ da bia na wahyehyɛ sɛ yaa na wayɛ nnahanda. Na ɛdeɛ na ɛma wo se mmarima yɛbrɛ ansa na biribi afiri yɛn nsam. Ah, sɛ the greatest part of the body ɛyɛ partner. The greatest part of the body no ɛyɛ partner na wɔka wo ho no. Nti the moment a partner no bɛtwe ne ho no, psychologically, mentally, financially, ho ahoa, ewura waa de wo do asukɔ wɔ mu. Na ade na ntumi nwura maa ne saa. Sɛ wɔn afa ne ho adwene. Mmaa by nature wɔn yɛ abonsamfoɔ. Mmaa by nature no wɔn yɛ abonsamfoɔ. How? Yes, ebi biara mu. Adeɛ bi wɔ hɔ koraa ɔbaa ka ho a wɔyɛ nyɛ yi o. Yɛ asitadi hwɛ. Sɔfo bi sɔfo sɔfo bi wɔ hɔ pɛ sɛ ɔtwa Awurade anim ɔtwe ne ho koraa firi ne yere nkyɛn. Deɛ ntia? Boss, deɛ ntia? Are you getting my point? Okay.